Afisiaba. Meeting the Honorable William Brafo, Assembly Member for Assembly Electoral Area. Yamo Bibi Afisiaba. Mampong Ebiapim Ohum Ojira Afashe. And Yeri SCSC Yahu Eddie. Onyanko Yadmo China Presiada. Yabenum Asafonsa, Ashe, Afashe no Asi. Na Edu Afashe Sabia. Na it was some man for na Yeka Yahubo. Na SCSC, young Kurono, young Potem. Na Yedi Afashe. Enti enano pay se wu dom mampon adese payinfo ayenfo ene mo frɛ nyina besia mu ha na yedi friti ekopem duro no ase asiesie ye ho ama afashe no yede obi bia ase ye fa kwanya wesu ato nsa frɛ yen nuanom yen agyanom ye namfofo mampon adese kuro yi namfofo nyina se afi ohumodwira afashe no moma ye nyina ye mra na yemfa odom mebo odom na yempeja mampon kurodua no ma ne yefefefe onyame enhyiraw se wo de akomapa enso ebeba aba beboa afi ohum odwira afashe meka wo se memene da eye enne na wotwe yebebo gba wo so fa wa usika wa hoden wo bibi abra na yefa nto anya ahemfi a yeguso no beda mase bebe ona wo beda wase ipa be ya no ayo yeso meka kakraka na meka ne se yebekoso asere mo se na ona bo kan media mekoso edi aka na se mekoso aka ne se yesre nga yehwe ye park ya na hu nya mititiru a mekoso aka ne se ye park no ene na manante wa me di e wo kiri eti yebesre mo obi biara won mu ye bia so beso be bu ya manko e ye ngwa mo se na bo ke ne da no yesre wo ubetuma ba so ababua e bia o park yi e fa ho se be bia YouTube no won so se bi ani je se no wa kan bi peye ye ko so kakakra ye be kan se yesre mo se eye produce mu ye nga ye hwe nia ma bia e ko so kuri ma e se pata ye nga ya boda wu se be bua park yi ya sire ni sesi produce ma na se park yi so ye hwe dipa ba enye dipa se bi ye expense ko be ye bo ye be fa ne sara eti abesere se na bibiara sabi mampo huni bi akose mampo produce am yemi se ebu akwantu papa gwa mampo produce na so ebu akwantu e koso asere se ba bibiara eye mampo di bia wo se no e besere mo se afi apasa ni na wo beba ni atube na e se onya ko nka mo na mo do sai ya ro ya da mu na ro ya me da se waka park no mo ase ya park na ye se ya ti Oya, obi de nsa aka. Eye honorable Sami Ewu. Me ya ode nsa aka. Obi be pe ba. E ko ma nya di ne ko sha wa sha ye. Ya mebu ne place e wo pe no. E no na owura Sami Ewu. Ati atu so be ye e di amaye. Eti eye bere mo ma ye nya abotoye. Ye hwe ye kwam na ye kan kwam ne wa asem wa me no ka se. Ye de ne ma putu gbo mo a ye ba be ye kwam ni Every year, you have a party also as I said, your honorable Sami Ewu, I say a woman, if I'm for your mouth, I say a woman was a party, obey the standard, Yama Bruce, Yamaya won't appear. Everybody said 2026 of Fashion, a year who would Rakalano, and they are extraordinary. This one said, honorable Sami Ewu, at the Lome Guaquema, or can you see the back of the Amazon? You are receiving said you ordered the sack yo still I'm on clean up 2025 clean up and you go for your business out of them the papa you go and abra you slap yo enti yana ya wote chiwa and I share our hair ya and I would that you are then or work at man ye ni ya business ba then I would that you are catch the am near the can Ghana men in our fisher pack. If you are picking a fisher pack, say, I'm born, if you are picking any fashion fest, any guano, and sana, if you are picking a mountain blue for me in our fashion.
meda nyame ase na meda nananom nso ase wɔde afi akɔ aba baba bedi yehowa yɛ adom nananom yɛ adom a ɔkyena yɛbɛnom asafosa nti ɛnɛ memene da yɛresiesie yɛmpatam yɛ abɔnten so baabi yɛbɛyɛ dɛ ba ne ade nyinaa ɛhɔ ne yɛgyina yɛ a yɛredodɔ ɛyɛ Mampɔn Coronation Park na meka ne saa nyinaa ɔkyena yɛbɛnom asafosa na meyɛ adom a dwowda yɛbɛtena ase wɔn biara bɛtena ne burom na yɛakae yɛn mpanyin a wɔde wɔ mogya ɛbɛkyekye kuro yi na yɛsu na afei wɔn a yɛnuanom ne abusua a yɛahwere wɔn fiti last year yɛdi ohunu wie yi bɛsi ohunu yɛbɛkae wɔn nyinaa na afei yɛayɛyɛ fundraising titiri kotokuman yɛbɛyɛ fundraising na yɛde aboa kotoku yɛreyɛ akwan a ɛwɔ kotoku nyinara yiyie mesrɛ kotokuman sɛ wɔmmra na afei nso Mampɔn adehye nyinaa mommra na mommɛboa yɛn yɛresi ahemfo yɛhia sika nti obiara mmra na mommɛboa yɛn na yɛmo afɔre yɛ memene da no yɛbɛbɔ boa ɛwɔ Coronation Park ha na ahwehwɛ sika de yɛwie yɛn ahemfo madam ase na ɛyɛ ɛnɛgyesɛm na obi biara afihyapa sɛ Awurade adɔm ɛnyinaa yɛwɔyi ɛnɛ sɛ yɛhyia wɔ ha na yɛhyia mu sɛ Mampɔn Condos nyame yɛ adɔm a ɛkyena ɔsinya yɛadom asafosa sɛ ɛnɛ wɔsiesie kurom yɛn nyinaa yɛaka yɛn ho abɔ Kozombo kurom akyebɛre yɛameyɛ nyinaa woba ase kurom woba Bɛsase electoral area yɛn nyinaa yɛaka yɛn ho abɔ ɛna yɛaba sɛ yɛba bɛsiesie kurom na yɛtumi invite anuanom a wɔba akyina na yɛde ɔmo aka bɔ na yɛanom asafosa no na yɛde afi yɛdwumadi ase na mekɔ so ɛda Nana Mampɔn ne Nana Mampɔn Hemia Nana Bemu Nana Mampɔn na Nana Hemia nyinaa ase ɛyɛ me wɔn asɛ ɛdɛ na ehu sɛ Akyebɛre Hemia ankasa rayɛ na ɔde na mehu sɛ consent youth of Mampɔn show consent sɛ ampa wɔdɔ adwuma Mampɔn aseda ɛna mede ma wɔn nyinaa ɛsrɛ nananom sɛ wɔtɔ nsupa ɛwɔ yɛn so na afi a yɛba bɛdi yɛnyɛ na ɛwie pɛyi na yɛsrɛ nnuanom a wɔwɔ amanɔne a wɔntumi ba yɛsrɛ wɔn kakra a wɔwɔ wɔbɛtumi de ama ne nananom na yɛahedi a yɛbɛsɛnsi yɛnsi na ɛwie pɛyi na ɛmboa Mampɔn na ɛnyɛ meda mo ase kakra a yɛwɔ kaa ne sɛ aban mu mpanyinfo bɛyɛ mmoa na yɛ baagi a wɔn agya wato wɔ so many years wɔn nom mmoa a yɛtumi yɛ baagi yɛ kakra a bɛtumi aka